Yura, 2 Zero. Say to 2 out, toss me. Zero. Up pajama. Zero. Edemiako National House of Chiefs. Zero. Metomokra. Zero. Minion my no more pradi. Zero. Mental Obia. Omunina Amra. Zero. No more by coming home. Zero. But be a senior bedroom. Zero. Yan Nana, I'm a trip. A man is a good dry. Yes, I know what I have here. On process. Yes, I see. So also, I get him when you come back to me. And that's really. Santamasu TV, yes, so Mosompa. Abisa for your mama baba Asantamasu TV so. Ene Adae touch Yaboshi abepie ewo Essumegyamanhene Asantamasu so. Yeni yewura betena se edi Adae a etwato ewo afimo. Ewo sa Adae mu yewura de nanu December to edwa yebehwe de ebesi afi ewie ye de owo de maye afi a ebesi mu nso de owo ede maye ni nyina yebedi atue de ebesi bia no yemfa nkame mo yede baba besum yetiefo sa oye foforo na waba hanom a metrew se obe subscribe na nam sa yoyi so amo abeka Asantamasu TV ade hyekan no afei ema remfi sa obe hye ema foforo so nsa aka bi se ne be ya obehu amamre ne amane a ekoso ya Asantamamu afei nyame nhirawo se wo share comment or comment section wo mi a metre mu asomo enneyi midini Aduana ade hyekan oforiwa adepa amanfo Ushia me aframe adepa. Adae subokuru ni pa. Dabro. Dabro.
Betre. Abetre bio. This year, yeah. Said the old woman inside, but this is Would be a problem. next year, no, oh, but I see, I know I'm a bear, 3 bear me don't worry. Dia.
secretary. And food now also. Each year, to be there, now also could deep, good there, no control bag, and then a boy, I'm a soul, and we had said the moment don't hear about Copra, na Elia Kusi affair, and he said, I don't know, as a Swatika cry. It was you. I didn't want to say what that Nana said. Say, I've moved na eternity. The Biogo could be a Nana moving in ma eternity. I'm a film about 2 years. Beside the Bushians was Abibia or Betrasibiano, Bushiano, Muninuma, also Betanity. You try to open a mind for Abibia or Beton and Sat. Say we hear Mubiano. Say the moment when I say, if you are a Babuso, we do grab a Muya could answer. You say the big guy, and Ntrama and I say with my hands. And that's what the moon said was said in an animal, and in the young or born. So, Kusi to me, or we are mobile, and ye can. Was I say, I mean, an animal. So, after Kufra, yes, I be seen. Almost some feel trap, not after call, not from the side, ever 2 years. Ever 2 years, so never 2 years. I'm wondering. Sikam, any Bibia, near one place, I'm a gun, near one way. It is Bibia. So I brought it by the grab, I look at the shop of Kubia, with this young champion to the Abba, Abidia. And that's what the Muna said. Mamuna, official, and that's what Mamuna, official. But when you swear, Yari, then another Madaro, Zam. Zam. Ochina. Zam. Zam. Yura, 224. Zam. Say to 2 out, toss me, you. Zam. Apejame. Zam. Edemiako National House of Chiefs. Zam. Yo, Nananum, my this year, I said you're being home seeing. See a big guy or the Asidak is here, Mamma. Mumpai Papa, Mabo, and the Adae. I can't come out, no floor, and I know you are in Fishia. The Sunya Kuda, it departed, and Nanum of Fanu, Sapa, who catch you winter. 1 year, fear me, Ukraine, who 2 father Roma, was sharing with you or Pejami. The Uncle National House of Chiefs, Uncle Siasan, my Abasubodia, Cassia, no Palmodi Kai, Sa, and the air to us one, the Essumegyamanhene, young Kusi, Okyere. Zio, Meko, Namaku, our National House of Chiefs. Then when young Wino, a Yina Yeti, Zio, and he sent Kabum. Adwempa Zio, Zio, any actually, Trepa most would they Essumegyamanhene, Zio, and in a day when you know ever. Zio, Wokosu Kase, Nissaeti, Yamea Dom, now the patching area, a China, and Wokosa for them, a strike, that is a house of peace, opening power down and Ghana main. The way we are dancing, Nanano, Namafu, and Piopa, and Futupa, with the Adae, and Ama Air Kusi. It is Aduana and Kusi or Damu. It is China,
nyame adoma ade bɛkye yɛ fere ni kyina obi akɔ nkoto dan mu a na mpaebɔ no ano ɔde taa ne ti sɛ nso ayɛ no so ɛnyɛ kra bɛhwɛ ɛwɔ ne kyina ha so afi Zero. hyia ɛyɛ da anasɛ saa brɛ no ɛde bɔne kyɛ Izio. yɛne obiara nni asɛm Izio. meto mo nkra Izio. me nuanom ayɛ no mokɔ prɛ adeɛ Izio. menta obia ɔmo nyinaa mmra Izio. ɔmo bɛka me ho a Izio. baabi a sumnya bɛduro no Izio. yɛn bi ho megye di sɛ ɔmbɛte Izio. na ɔmo bɛba nso Izio. mengya obi mu Izio. because meba sumnya mba Izio. sumnya nti ɛna mebaeɛ Izio. tie nyinaa mfa ɔdɔ ɛntae adwumadie akyi Izio. ɛne ahenni akyi Izio. na yɛmpagya Essumegyamanhene bio Izio. mema mo nyinaa fihyapa Izio. yɔnananom ɔman adehyeɛ sɛ ne ɔde ne ho kɔ so kani wɔ se afe ɛtwa yɛ susu sɛ ya na ayɛ nkabɔ mu nnua ahuru nnua ba huruba na obi a wafo muopo wɔde ne kum so akyɛ no ne sɛ nti wɔse nanakyea me nso obi atia ne nan so mpa a wɔde akyɛ no na deɛ wɔkɔ so asrɛ ne sɛ sɛbe akonnwa fa adehyeɛ nyinaa ba bɛpere yɛ adehyeɛ ɛyɛ den a emu baako ɛna wɔman bɛyi no wɔman yi baako wie a yɛn a yɛka nyinaa yɛbɛto yɛ nanam yɛsɔ ne sisi ɛma sɛ bosu akyerɛ wɔman wɔn deɛ deɛ wɔɔka ne sɛ ɔbaa ɔman yi ba Essumegyamanhene ti na ɔbaayɛ wɔsrɛ onuama a wɔn wɔn kɔpere sɛbi abɛɛnya yi wɔn mu nyinaa wɔbie n'atabam obiara mɛka ho sɛdeɛ ɔso ɔbɛ Essumegya bɛyi yɛn nyinaa yɛnka bom sɛbi praeɛ woka bom a wobu mbɔgu ne yɛmfa nkyekyere Essumegya ma Essumegya ɛyɛ kra bɛhwɛ sɛbi nkra ɛna wɔde ma obiara wonim obi bi a wɔ baabie obi wɔ hɔnom a ɛba nse a hwɛnura deɛ nsame abatoɔ kakra kura ɛnyɛ no a yɛ bosaa enti obi a ɔni akorɔ so yɛ mɛnyɛ nti bra ɔn deɛ onim so onua no onim sɛ ne wɔfa ase no yɛn nyinaa yɛnka bom ne yɛsom ɛberɛ no so ne ɔbɔ adeɛ berɛ no so na nananom se ɛberɛ aso sɛ obi foforɔ ba saa mmerɛ sɛbe samampa na di dwan nso wɔn ho a na wɔyi apaepa ma enti wɔsrɛ sɛ abusua no mom yɛn nyinaa fa koro yɔ baako yɔ nkabɔ mu yɛfa nkyekyere Essumegyamanhene wɔn obi biara to hyiapa onim sɛ ayɛ nyinaa de ahoɔden ɔdɔ bɛwura afe foforɔ a yɛrekɔ mu yi ɔde obi biara ase ɔsrɛ nyampa ɛde ne obiara sɛdeɛ ɔde ne ho ɛseɛ no wɔn obi biara to hyiapa Okude ya ɔde ne ho bi ɔde bibia bɛsi kyerɛ ne so na yɛabɔ ne kɔn so ɛberɛ no aso wa obi ti saa bɛtu biaba Anatama. Adaroma. Megyina Essumegya mpanimfoɔ anan na ɛma nante nkwa ne ama yɛn nyinaa nso te nkwa animuonyam a ɔkɔ so agye ama Essumegyamanhene konye da wɔyɛ nyinaa ne tua sɛ mfie bio sɛbisɛbi previous time efie mmienu a yɛ a ɔnyɛ nnuoyi kura no ehunu mɔde mbɔ ɛne ahokaka ɛne animuonyam a yɛ a wɔde ama Essumegyamanhene sɛbisɛbi previous time sɛbia sɛ kɔtɔ nana no bi wɔ yɛ aka original house osu a yɛ ne kɛnewa no nanso ahokaka nkodu nyansa wɔde mbɔ a wɔbɔ nti wotu
two for someone who are our national house. When my young Cassia by Yenina, the young and yes, and young man, you win a Cassie. That could try. Yeah, what do you know? I want to also. I said, number 2 people. No, a frog so. He said, you have me done. So what's now? Okay, you're sorry for the deal. What the Papa, Marcus, your mind, no be a king. It's the meeting, another man, I can say, the night a military point. The man is so good. Yes, I know what I have seen on process. Yes, so also I get when you come back to me. Sabri, a year Benjamin, and Evelyn, a year Mukia, a private company, and you may say, only a dance a day. Our name, Krum, now, Su Sassi. A bar panel and a mobile room, so open last form a committee member now native town. It don't be moving. It's a casual say, and then they did, and you Odeneho, would you give a it say, Omega Pine and the Transidia, any massa. Nemo, no man said, Nana Clasia, Amara Panso, Omechana, na a very similar Lance also, the more deeds, more you you know what transit. Now, and thank I be a woman in your mutual. You know what to sort of like a dissimo, na your board and mamma. And he a year. Sabri, Jaha, Evelyn, and Benjamin. Almost your Omama, Omama, I didn't want media. I didn't want as a mission when young, and Umukra, snap into Umukra, one more day. When they pray of them all, na brilliant. Some of what they tell you when you be the good home at your vampire mall. It is Jahama, na a Moke from Merida. Meridia for an Alexia Odeneho. Say, when I know we know we say a canal can before I will be a Sophia for suicide. The now pay you will do a person when life for this year, I call me meeting. And so I don't want an aid about no penny food this year. I contain another contain or one sort of send a 5 years. Omo Kenya by every woman here. As one and say, Oma will do her idea. Madama, who say, but then always transit. I said, I could see Puri kind of problem, so if you go to room, do what the women's do. Said I will tell you, sorry, as I said, then, would you be out with the other, I will see a chance on Fabrana. At almost 1 year, and almost by a woman, some Monessa, and a bomb idea. Madame, is a chance. Yamkamwa a time is your soul, as that's a group. And I tell me every day that I was within the Benjamin, and I didn't kind of a woman in the name about Evelyn. The name Meridia Ghana Limited, and a Yajuma. Now, Meridia, a Jumedia, Yadi, said, Yaboa, Nananum, a year. Krata anase su emfuo emomuhu ekuafo a ewo nanano ensase so dwumedi a obia de nasase edi na yibia ya bananano enase esanse yenim se ekuafo ne sensase no so de na emume nanano nsase yaba na ya beto nanano ani na ehyehyeye a ewo omone ekuafo a edi dwumedi ahodo ewo omo nsase so komo so edi aka ho na yede ama ekuafo yekodi dwumadi ani bi wo kokufu yedi bi wo bekwai ana afi yedi bi wo fomena na ye bekwai dwumadi na yedi ani mu no ena yekoye ekuafo ni bi adwuma na yennim se omo ewo esumenya asase so na wo ye ni omo kita hodie mu no ena bede edi se omo wo esumenya ensase so na ewo se yeba na yebede ye ho edi ekire nananom ema omo se
kodi dwumadie bi ɛwɔ wɔn sa so a ɛwɔ sɛ yɛne nananom ɛbɛtena ase na yɛka ɛho asɛm ɛda mo ase. Ɔyɛ mmadụ ahụ sị ọha na-asụ esi eche ọkụkọ ɛdeɛ nti ma ɛbi bia n'alɔ nte so asa mmadụ na okyerɛ bi sɛ ɛnɛ deɛ omunya kwan no ahyia tibire si mu no wɔbɛyi wɔn nɔɔma na wɔn ato nsafo sɛ ɔwɔ bibi so ne ka kyerɛ Izion. Izion. I don't think your land committee. Izion. Kobia. Izion. Izion. And yet, one from Moko, Muamulim. Izion. Montutomano. So which me up 1 year. Izion. Edia. Sani pen. Izion. Now be all was assassin. Izion. Editi assassin. Izion. Essumegyamanhene. Izion. Itimihuna. Every bet to me a family. Na yeso ye wo bia ye de aboa aduafo ne kwanso na lo tensere na na se oye ndu wana aba plans for ndu wana aba ti no na ko dia na ye to ko ni na bia ka oru mo ni ko mo na mo mo de ya ko ni bia na lumedi o mo bia so me almoço e agora na nasce para umas aqui uma nos outros vai na chami e wi ya se ya eye yewura adehye ewa adebesu na eye ade a etwato yi ese ye ba ne na wa beso na yama ne tirimba ne yama nyanya so tirimba tie ba ya ade ya ntini ba ne ya ba yama ne sawa aho biwa ye krensa sina pentu yewura bo amu ade na chami bo amu ade ade na sonfo na hengwa fo so e bo amu ade no sɛdeɛ adwosufo a na de hyi kan no asi ɛdɛ wo so ogro ade hyia no a ɛwɔ asu ɛbasu wo so adawo ma ɛnɛ ne ade twafoɔ wo so aba so ba bɛboa na yɛ de ade no adawo wo so ba wokutu nsa kuro ne sa pantu ɛna ɔde no ho bɔ mu adeɛ ahyia me bɔ mu adeɛ ɛna nkwa nso bɔ mu adeɛ adama do so bi de adeɛ ɛna so ɔmas bɔ mu asa no kɔkɔɛ Ura chame die ene ade kato siri ene donasi epiana incoming trafo account baba wabeto ade ewuntumi ententa to baya so ba abede yura so edi ade te baya yekura brunisa pentumi ena pentu shira pentu ni nyina ye bronisa ne motike mu wo de shira pentu ena bronisa pentu yo ate ena boma dia so eka obaye ama ade no so bro sene osun ba ne so o ka se parama obisia ko Aduana Sebene Donasi Omuso Dura Any Ali Taco Omuso Aba Omuso Baba Omuba and Buni Sampan too and History Super too and Woman here. Now Adaroma Omuse saying a call be or not film or over. Also, I can't move and I will be able to but then I was able to ask if I will cook one, no matter
deɛ kakra ɛwɔ hɔ wɔ pɛgya no mu a nanam kontre ne akɔm deɛ wɔ ha obi a obi ti na yie no watu yie no ɔbɛpɛgya bi.
What do you know about it? Asantemaso TV, Yasomosompa.